All right, nyankopon shira ba bia wo hwe me bia. Enen so awrade ya adom ode akyeme no mienu. Techirema dabodwiem mo jaredie mo afrisane. Asida ben yemfa ma osoro nyankopon totorobo nsu a oto nsuo. Ebawia. Ma me no mienu ye sefata bie na yitimi fa bi ade epe bia. Ya mi shira wo. Ye frame Opatafuor TV or Nigusu or Opatafuor TV. Obetimi akọ Facebook na okwa wa search for Opatafuor TV. And now say YouTube so kwa so Opatafuor TV. But modern ne ko ho na fa eko subscribe and asa ko like your page no send be ya abreni don nyina na ye di video to ho a wonsa atimi aka. Tinyame hira no hira obebrebe. Ene ye dwendwenen e de afa eye asem e friend say otan wo hwe 1 John eye chapter number 3 verse 15 a mekenkan o say obiara otan ni nua no ye owudifo na munim se dankwa rentina owudifo mu ana. 1 John 3 verse 15 o say obia otan ni nua otan hunu no oyi owudini na wonim se dankwa entina obi asabi oyi owudini mu ana we ye de atroneka nenso asifem na arehusam se ene uba locality ni mu a ye fie mu ni ye mantam odo eni hobiem otan soria na sori peja na peja otan edi ehim amene otan atimi aka odo ahye ensunka Kristo Yesu se adoma chedie ni nyina odo ena ye kese odo ena sombo odo ena ye adinya kese yesu ye yu odo afiri ho ena ye di otan emom na abehye odo anamu ena abre ho se uni obi tifie unye ne hwe ensu ni pane tawa ma utimi busa wo se sister yi ana brai ade mpo na maye no ura ya safum uko Church of Pentecost Assemblies of God in it mi ama sorry ura baby bia ene otan ene edi ehim otan ene edi ehim ebasa na Kristo anim onyam a ode dum ye no na anim asinitrase na ya ma eso amanfaso abra ye agidifo yi na ye di Kristo hamo efrise okon oboa asuafo ni nyina no na okatire om se montira ha kopim se maja boshe no ebeba mo so kopim se onkunkuru tumi no ebeba mo so mumfa biako ye ni odontena nenso ne ni tan ana adoso utimi kofie bi mu ebi kura fie ho nyawo dia efie ho ye nyina ye ko han dan sister ibe tone ana wonpo na ko tone wo fie ho enso watu nani esiw so a odwene ho a wonti ase woso a wonye ne hwe enso what time akutiabo enentintwitwa eni bere ni nyinara e wa fiefiem utimi hwe sister no de wi a wosi ni wote no sabi enka esiye husrefo na nka ayede asiri akere no enso sister yi otawo ntino okawa asem ya utimi koka ho asem ya no de akere obi anya ni bria na ye wotan efise unye ne hwe unje ne hwe onfa ne ntoma onfa ne kapre enso de wi sister ni si diwe ni wo fie ho no unim de wa ye no osi di wotan
ni otan hunu no no we wudifo no dan kwa entra wudif ni akoma mu da entra wudi ni fie da sa na twere sebe ka eni bre sister yi oni sebe tema de ma ho wiase sebe enka ye ko hu se anansententan e fam ban ho a anka yenja abo akwaku ananse ho enkonko busa akatekire adi wonim se eye sumasi na ye sade esunam se ye town di obehya dasem nkobusa sumasi na ye ono a nanka sabe ko bi ewo fie na senkayira ye ja okra ho ekobusa aboa odwan se ko bi wo fie na yira ye ja aboa okra ho ekobusa odwan na sunam se o town ntino de bia obechechira asem no de asoa se munkobusa asumasi esu ebia asem a wo kampo no wonyedai onim onfa na ni kotwe wusi nhuni se eye wo na waye esu de ato so ene wotan ene bre kunsu ene papa mu eye ankoye fo wa ma ne koye abna ma nu mantino eno no aye wotan ye ni bre aye wotan ene ye ni bre biwo ha ahokyere kakra nti ye taw saa ye taw nipa ye bu animtia ni ye bu abonfia na nso de awreho ni sabe emu entumago animtia o na santumago na wo fie ho na ode ne tete atantan de na ye mu no wada adaka mu pen sister na wo tano no bra na wo tano no a wo kan ho nsam poto wo kan ho nsam ya edi kire nipa no nipa chaw oyi obi dehye bia ne wanya sika pen na brabo mu nsam na wontimi nka mu nsam nti ene ne ho kire no wa be ha dan wonim ba bi ofiri wonim ne busuani eso watu ani asine so ana wo tan nipa no o tan eni aduro otan ni aduro otan eni aduro dia awra hono no bu ha utimi kwa adwumam adwoma uton ade uni sister yi ni table ben wo de ho uni sister yi ya nua udi na ya maame enso sister yi osire ne seso enso ni trimu adwene ye tum utimi kote asem bia wa kafa ho utimi busa se enti ama na ka asase mu ekire wose kobusa ne se ne boa usi utirase a no wapene wo minim se if you say untimi hu dia waye sister ma enti sister ma eye osa untimi hu se untimi hu dia waye bra Georgia enti George se osa no untimi hu se edie potin na maye ni pasumasi obentene ana asumasi anti osel wo tawo sa no ebi kura do tawo no what time na depend emire bia no wo maaye na ne ma wo fie wo taduane ma ne ma di pen o tainti unya bibi mpa se nipa ibe celebrate you no aka se me nua somasi wa ya de Ewurade nsa ma obie mu ka ho no ene kura no ene time se ankoye ono ne be ye wo no ene time enti de o kan se ne se ne hwan anka wo enye tete na atete a ene wanya bia pempam a ene kura de onyame pe na oye atete amama nya bia pam usu wa nya bi e kire se yemie no sonso ya da yentam e kire se sonso ya awo yentam eni bre ene akoso wo mantam e won solim e wo enyumakuom utimi kwa adwumam akoto obi wo anase on na beto sister ikura mi kasai ebia wo na oboa no ma ye fa na adwuma esu sister ye tu nani esi usu a opese ka no nkonpo no nanka ya pam afra adwuma ho e ka no nkonpo no nanka wo yale da ho a enka wantimi am adwuma ton aye ton nyina no e sister yi e na ton wo ade wo tamfo
ɔte sɛ wo yare na wahyɛ aseɛ ɛbɔ w'ayie ho dawuro watamfo te sɛ wo yare no wahyɛ aseɛ ɛbɔ w'ayie ho dawuro. Nso sister yare na me yare o bra yare na me yare na sister ne yare na bra ne yare no nka se wo bewu yare de eka nipa ho etimi tu obia etu susu kama asam se de owetwi apia susu fam asam twitwiri wo se eni tanti obi okura wonim ne da esu ohun wa no ata ohwe wanim se din no ata otimi twa ntoro edi atoro ema atoro ne asam ene ya yete se nokore esu na de woka bia no ensem nokore bia nim otan ne ani bre ahoya we ma ye say de bia enkrofo ma ehun sem na waton de ekoso ewo ye fiefiem woni ne firi maame baako papa baako eye we ya ankoye we ni ntino na ni bere no na susu obia wo ne hyebre urade de ma no obia wo ne krabia mu nsem obi betoka obi ntoka enti wo toka emfa mesere me emfa me yi matwetwe ama ye enye te sesebe me yesebe kohwini ana okose ampanyini eye den a obi betoka obi ntoka obi besifie obi sunsifie obi besifie mu obi abehan bi den so obi na behan dan ama obi abetena ne nchen enti se wunya bibi na obi nya bia emfa nsere no ya wo twaduane di mu obi dia susufa kai na no ya susu abrabaye bono eye nkoja baako dware bonkum nifa dware bonkum na bonkum so na dware nifa bia na wo sika but wankasa wontimi nsore enkonko twitwa wo garden so eye garden boy ena betwitwa so ama wo ye sikani wontimi nsore mehoro ka eye akora na odifio na behoro ka no enti obia so won faso enti yemfa odo entema bi o ha wo be samu mfifire aboa no obi o ha enye wo nua enye wo papa enye wo fa bi no wo be boa no atubotom de wo be die kura ba boa onya ba bi sia sabi wachi ene wo to ewo ho esu obi jai abetwa wafuru mu mpire onipa onye o maami onye o papa onye obusuani na wo de na yese nua na wo de wo ahunam ade aboa no elevate the status aboa no amo no anya baabi no osori anu ode ne nsabonkum e kire wo so anytime otan hunu osina de otan ni nua oyi wudini ene ye na sofo yi obua wo ni asofo bu okura anya na fe no wo beboa no apeja no mika say obi abua obi ya sister bi abua ne yonku sister bi asenka enye sister ne mu a enka wantimi anyina wa abrabom ba say sister yi asasori atia no o kan ho nsam ya wa sina asem koso ana obi yetubi sas yetutu ni sasra ni abasa wiase yamfa nko baabia ndi said ye tworo ne kan ye no so odo na ye na ya no odo bebre no ekatamfom so ni time fo wa ma no na anya anya akosu amansa de nti akosu amansa de ni time odi ani bre adenti ana ofa chas e manko an ni made adenti no monko na abrabo ni koyie mu omo obi ni made chie mu asem obi ni sebre mu nsem
eye den abrabɔ no obi beye yam obi ene ba boa obi enti obi ye ya appreciate no ne jai ni tiny ani bre ni tiny ani bre de unim kura na o kato ni paso de wonte kura na o kato ni paso de ni panye kura na o kato ni paso de bia wo de wo se yese da ben na do nsabesi ubo no aka se be se da ben de bia yese wo de yese sa o ya basisa o ma ya basisa wo anka se o wa brabo senke da benda na obedi nsabesi ubo akasa mese na uti society ni mu etan hunu utimi bua o yonko sofo obabua na wie no onu gina ho pese o sell o count from na wo asori gunu ono na asori peja enti ani bre awura asori mam na ensori ma de asai asofo senso asofo na awura omumu na omo de asai ensori mo ya me pe ne betimi akebe ena wo ye kristoni a untimi nko yonko kristoni fie enko sere nsuo mpo nom ko anhwe ya no di adura gumra poison anhwe yesu no de mawa ekena bi odu be kwako gina ba bi ase o poto enti kane kristo yesu da na nka peter enko james fie ko didi na nka mary magdalene so anu aduane no ene sa de nani obiem udi agro etadi di obi fie ya poison wa mu obi di be gu animu ase onipa be bu sesabe oyi okohwi ni anase osansani a wa mo bra enti na so le udidi nkrofo fie enso na bia na nkante saa bia na se di onipa hunu no enye saa na de bia na di onipa susuo no enye saa na de enso akoma mu bone otan ene obi tim kase o na se sofu we kura de oye small boy no kura na Israel man na sofu am painful ho ebi anya 70 80 esu obi enu anya me frɛ no ode ma eye Yesu enti chade obi timi atemi esu me na nyame afrɛ me enti eye better say obi appreciate me no wa aname ne nyame ahirawo ne ja empuatwa ensenkeka eni nipa nim guase de bia opese o tire obi ase kire se we kura no onyu obia so abobra ten sa ne wi ase ne te otan hunu ni animu eni bre na ase ni pama onyu obia so abobra se no e dey appreciate no de ya me ya no ebebifuo ye no do ye ho ye appreciate ye ho tiny any bre kunsu ni papa munti de bia no ye ni san ye yonko obi bobra ye appreciate no say oh asuma si wa bre pen na nyame ahira no enti na ye yi na yes wa ye bi ya de nyame asemu obi abrabo otore bia usori awse urade me dawa sese nipa suma sisabi wa na ne okromfo wa na ne okohwensani wa na ne obade sefo na urade wa hira no enka onyame obaboa wo ani brenti adane mpuatwa na we ye nyame dwuma da bai na se we small boy we nu odidi mi na ase ene wo ekosi sen odidi una ase na ekosi sen senka wo ton nipa no ena wo ton no kwampa so a enka nyankopon de ye nhira nsam e de to abrabo so nanso nam se wo sei nipa ni ntino ama wo ahokira doso ama wo ya wa doso Yesu kro wa mfa kunsun ne jayen wa mfa papa mu ne jayen wo de wodo ntino ka suafo ni bom ansa na wo kro o kansuafo ni bom ansa na wo kro ade na ye de ba ye titimu ni apapa mu bibia o kasa aye mpuatwa aye na ntintwitwa aye nipa ho wo ho aye nipa ho em wo ho we na menimu no
wei no what to say, wei no what to say. No correct. No ni so ya kromfo, we dwamamofo, we wei. One day any sen ho an wa be minister. Wiase na ayefo na nka obetimi adisofo, nka obetimi ayeye, minnimu no. No wo ge wa ha, no oba efie kura bedidi no correct. Onyankopon anka se opede wotene. Eti wonnim obi sento no abaye odehye abaye omama ewu kronim mantam nimu a eno nkire se ontimi meye o ushia na ye abu no eya respect no eya appreciate no na otan eni aduro otan eduba ko hawmu otan ba mu abre wo wiase otan ba mu abre Jesus kan sembi osema mama wona omo ho tie me ba ma de bonyefo e je se de usi nim sister ni bia no appreciate no and sister na toka onu kwa na nim ba bi onya aka ni firi ade osole a odi memma so atrentwe no kore no kore odi memma so atrentwe no kore ada ensuo beto no nam kwa ho no obehunu ka so mfa so ubehunu kaso mfaso ubehunu se e wose wo appreciate no na next time ensuo to no ohia wo kwancha wa forward na mu di wa bafie enchire ewiabo lese nani nkuto ano osere no na enchine so ensuo beto ensuo beto obi en ho ane de ma enti obi asem ba ya susufa otan eka susufa otan ese nipa eni brenti ene mema enti mi mobra mema be bre abas sa no mni na mantamu e de ya ni bre ne otan ni nipa seye enti we abrante we abamu a ni wani bre na na mantamu na pese obobra otan ti ni etwitwa wo nantini ni esel onu kwa nanim de oye na nsen ase watoka wasato bi aka ho obi sfre ni nyame no obi nyina ho ena tan a wo tan nipa no eno nkire se onyame betie wo asem no o ma nipa ni nhira no de bia me Opatafuor meka me se ekwan a me nam so no se ya wo so kotetam okwan mu a mafa kwan foforo so sa kwan na wonimu no ba twa wa humi mafa kwan foforo so enti wo pe Opatafuor ni nguase ya mpacho maduru da ma biti baby ana o ufin se ho na mefa no ka wo kuna nka ma sori egu maduru da o tiny ani brenti o semi no so me wa adofuo ni bi o tiny unnim ni baby aso o sayo unnim ni baby a enso so sister ye tunani asiw so busan said dear pa na bra ya yo e dear pa the sister ya yo onya sabe nyansa sembia na asembia ababia wo mu nka nkyerɛw ni nsɛm a obɛka no wo se wo de betu nsɛnea so a obɛwe no asɛm no endimu ɛyɛ da rada sɛm nsɛm a ɛfa ni mo nyamo mmerɛ nipa ɛno na sister na agye twan ɛno nti na sister na ni abre ɛno nti na sister no ɔkɔm wo fie hɔ ɔpɛsɛ wo sie nipa no buha utwa aduane kora chese ni bere aduane a watwa wudie kora no ni bere chese obi ho a ni bere ni watan bi woni mu a utimi se untimi hu ni nipa ban a oye ni brade otan nipa edia na nipa yewo edia na onipa yewo edia boni na obi ayewo edia nti na utse onipa enkosi da ben enkusi da ben bra enkusi da ben sister enkusi da ben eni be ja ye ho awo sister wunim si wo ma enti wo yamfo nsuo bi a ya afa kye no hwene bata ho na nka be ya twinanim ana tunufo we de da otanti wo kana asem ya sister owo ma owo adwuma mu ho opesi ye yi na di ede no one ne mabedie etu wa dwene sa ebia na dabi obaba akwale ne babema ebia nka ubua sister ya na nka dabi wanya nso mfaso
If you see obi nim abrabɔ mu nsɛm, obi nim adekyee mu nsɛm, enso wɔtan ti de onipa na pray nyampo wo pɛsɛ wo gifini ne nsɛm. Ɔtan ti baabi onipa na fura koduru abrabɔ mu no wo pɛsɛ still wo te ne bafom. Sister, obi nim oh bra sister na bre a watima koduru sam pempensuo no bra na bre no a watimi akoduru sam pempensuo no me patron enka beya appreciate no nanka yina ye ense no na wa bre pansa na watimi asifie wa bre pansa na watimi atoka wa bre pansa na natale no ni ntuma na efura no kro watimi ato edi hu na yam man ni bre me wura mu na ntan no uhu a eya ma odo ni wani mu kan na appreciate no otan egu o man no de dia abibi man entimi nkoso nyina no ayi otan o seye o woni nu ya ho o sen no uti society ni mu se onu anya yie ni de unya ye yie pe obehya ase ase usisi a ye ne na ati ya danse ya ene se okoba ya watoka adam no na nim ba bi okonya aka no sister enti enkosi da ben ene nyankopon watwero se gisi onipa bi 1000 years ansa na wahira no ewurade de sema ene ode ye na ade nti na obi sebe mpiraduasa aye ne ye yo na utiri baby ebuhum konta ni nyina ye otan yo ya ni bre because wonu ya no se wani mmere no na won tana enka won kana asam se de wo ka no enka won fa na asam nya tua pia enka won mu nani mu ase enka won ka de enim mfa nto ni pa ne so na wo se wo tano na wani bre ni ntino na wo se ne sa no otan eni ani bre enunti ana mo chi oba no omko ka kire Yesu se owura Yesu ya chisa oba yi wadwama moso pe ebia na wo mo achi oba no emu bi kura akose ne pe ana wa hampene ya fa ma bra yawa ye de ma bra kofiti okoto se woni bra kofi nam ete wono wakose no otani ani bre wọ́n mú ẹ̀kí ọba no sẹ́ òwúrọ̀ Yesu yẹ kí ni wọ́n dwama mú pẹ́ẹ́n ọba ni yẹ kọ́ kí ni dwama mọ́ so ẹ̀dí ni kọ́ kí ni Yesu Yesu ká kyerẹ́ sẹ́ kọ́ nkọ́ yẹ bọ́ ní bíyẹ mu no mẹ́sì mẹ́ẹ̀mà náà ẹ̀kí ni no ebi ase sista ni pẹ́pẹ́n ẹ̀na wọ́n ampene nti na wọ́n de ọ̀tan ni ẹni brẹ́ anfa ama bra ya no de ama bra kofi nti bra ya wani aso ọkye no o kama itase Yesu abo na se wiem o kama ya guda ni mu ase o kama ya sister na abo aku no enye ono ene yi obi nti wo sell o gu ani mu ase o ka de wonte da o ka de woni mu da o kama chese woni pa ehu anka ehu ani ya si wa bo o kama enipa hu ana ke ahwie susie na ke ahwie ase da gu so enkosi da ben o tiny ani brinti yentimi ntumpon yentimi mpagya wa abusuam mantam ayewo yentimi ade a impede the progress of Africans. Jealousy, greediness, this is what is impeding the progress of the African society. Dear my yentimi nye ye eye ni brene wotan anunti na Africa abibimam ntimi ntumpon abibimam oni pepe sika ato radio no wanya sika anto radio na wona wakoto radio uchi volume no eye 100 volume no eye up to 100 uchi mduru 10 kura obeba be ka to se oni yedidi ko se enye on to ye wona wato enti wo yedidi wona so upa chimfa koto 1 ade 100 me de 2 obeba be ka to se ni tie ne ya awia bo eni bro otan eni bre ni pana wo se no waboa oda wato nsu amoa no wayi ni botom sika ma oda wapeja oda bia de odi mampo ma me ana papa owu ontumi ma wo sa enso so eni bre ni wotan ti o se no ugu nanim ase o kana to fom umu obia hunu se ne waye enso nya sa no te
de bia meka me se uko se obi a eya de wo so ye no ka e fa kire obo se ye di sei e no nso ye sei nti se wo se odifo Opatafuor nye o ti sei ya eya ka kire obo se me ye Opatafuor sei enti na wono so aye me sei na wo de wo kwa no akata wo de so wo twa nwura de agu de so ono kwa ha wo na wo ye no waka me de basa no waka me de tantantan de wo ye ye no waka de akire wo mo kwan ya wo de ne fa so de wo de ye no waka onkan ye eye ni bre ne wotan wo ye den untimi ne nya peda wo ye den untimi ne nya pe sana brabo ntie onyame wo hire obi adada owo mre ne na odi be hire obi a temi mo ni bre mi a ebre me kwa wo hyebre enkura mi nsem temi mi mfo obi ho mimi de ne se etwasa me tokoso na mi mama ni bre na me bobra sana me nimu no enti obi atone Lexus obi atone Rolls Royce obi atone Lincoln Navigator obi atone de wasi ni mansions owo ne plot ni we a memi mmere no de bia me bom pese urade mfa ne nko e bia na da bi ma be hia wo mo a na me ko sewa me ye den no matimi aba wanim me ye den no matimi aba wanim abrabo na ye bo no eye moa ne moa wo mi hu a wo be boa me nso mi hu a na ma boa wo na mi ami be boa wi na wo se mi na be ye den na atimi aba mu be ye den na atimi aba mu sister unyame ema wo akoma o ma wo odo bra nyame nsachira wo no nyame ma wo akoma o ma wo odo na ehunu se do besi atu anamo afa bia obi town unim dia waye no enso town eye for wasem awurade onyame na di onipa bi asem de ma no ana enam se wo town na o sell se wonye hwan unyi obia wetimi ye sofo wetimi ye elder wetimi ye maku panyin no eno nkire se wo kasa na nyame ayiwa ma de bi awurade begusu ahirawo wo mena siwie o tiny ani bre bo o man no bo Ghana man bo nsori obi wonu ma o te asolim ne yonku ba betena ne nchen a obesi aja ne ho no kora se nye nipa de bo no o tete ne ho o time sister na ma asori ho na o te no esu bia de o te fa ne ho nya sa na te ye adentina ka wo musa no ana wo ye oba wo ntwe na so na unfa nche enso we de wo de ho tan na wura hu na wani abresa na wo se no wo mi ni peya ma de on kan obo wa kra wo se he wo wi ankwa mu na mo nti na obo wa no enso e bia na ensuo no wonom enso so se wo wi ankwa mu na ani bre jani pa won akuntabuo no bia wo mre ne na nyame e de ama no Kristo Yesu ne wontena onhya wo den oma wakoma pa oma de oye bia nye yie nyame hyira wo